mon panchain na yedi bro ne ozo semekan ma beta me ye solar panel yi ese si we ye ne lidu ana je gogo di ye yefe ma yamra na yan chwa yan komo no so na ye papa bi etupo ende yedi bro ne e ba ye bu ye ne se obokum tromo no just za rodie jano ma ompa no brand sem na de koyase na wa anso nya wo e ba bodi wa tra ye tromo isu oyabo na ho den na okunwa na ne sasa ye ka sasa ye ka no sunsun edi wati dumoda abo se da na tromo no odi wati kese okobo so mpo ho na obiara wa du ansa na o kire ye mose obi gigewo obabu no wi o owie na wo the prison ye di bronya o juani o wa wi woni je no mewie na awie o se o da ya sabia ana se ye mpese beto na ato ebro na ndo so a o kan na nkrofo eji o mo kan ya baba mpese o sen tim bi o abi wi a e ba cho pa wa so nse ne bra chia obi na ye bre no odu kan ye chia o bra kakra bi wo pa wa so nse ne bra ye mpese o chia no bi a ye ba je bre na ya chia no baba ba cho tupu kakra ba nsi me na bia no wachi no de ma o kan na chia o do na men fa ju cheka kra ba no so anto aso se na bi ka ka ja se bi ka da wa se chia ye yo emo bia su ja pa abi se ni yira tinkom o wa so bi yo adi e friend na so bi no e che bibia obi ti abosai a to so enan ya wo da ba bia air conditioning so oni aso bi ni ka sei ni da no ya defense awo ni na na security eda gate na no na nkama wo fie ho no se titi ni but the order eda ko order no gate bi da bi ato da na chi na nkado ni safo ada ba bi order no obi o ka ise obi o be bu nwotwe asa na tumi bi na so ho order ko nya so bi obi ti da ba mu da mu eyi bi na so wa so bi order o drop ta o so the order no tumi da obvious security for a garden if you crop for bridge for you try to can a garden so that one it's as you did there it's in the four book e dey see assumption so you go come about from no you as said go there ya na man fa no na atisem e na te kwaya se o ka dey see assumption yo so bi ade o kwa koye di musuo abrel na da chiri wa ka o chiri there na nye kura e ja eti me chasi ni pa na wo gigi ono me di je ho abo tromo ni ba o bi ayo tromo e do ha aka wait ma bono ka wait ma bono pa amo wa fo ni bi aka na ko bo wait ma bono pa na so o bo bo na wi no dia na ko bondo dia pa na o bono ti unya na yi bi o so ko pa so ke sia ba so ba gi do na bono na dia ma ne ba uli jama kama ojibi kama ojibi usuo ko ko sati wonu ko sia efe nyinjire pata na uzo ko ko uli aba ko ko pete ni na mo ya mi da no de la o bachi o ya tie bola so o ni so na ti ko ti mo ti bututu sa o me bi bi na wa ya ko no ona me bola so bola so e bi ana se na o bi bola so e bi ona branya ko dabi o ni na wo je e ti fa o bra bo ti se o de wo jimi na bo ni na che o bi mu kwasia na de ni ate o lo so ye no dan mo ko na so ba ye bi wie na ba ko da be say ba bi o ye krum ho no ma obi na ko fa le bibie na wo no wo ton no wakata so onu wo ko anadino obi ada no o twi e bu kwa yo na fa tezi no na ko ton ma yo wa ya to aso sa na de ko de wo ko yi nsia e bu kwa o ko fa tezi no ba ko twe ya bi chi se ne ko ski ni yo bo bi every day for tip mine na one day na bi ona afi ya chi no yiri America so ko fo mu no America no ya so jana ya ho wi afi ko chi se o da se yo se o da no bu so ni bi ampo me bread o ko leader
obi ama sɛ wosu eti ɛde kɔ lemaadeɛ ne asade n'aba yɛkɔ lemaadeɛ ama da esi ɔkɔda tourist ɔsɛ n'aba asan so ɔkɔda bi na sɛ wakɔ wi obi bi na wakɔda sɛ ɛde bɛn bi yɛ na wɔn nam bɛ bi yɛ kɔ di adɔ paa ɛkɔm nso nkumu abɔsɔ nkonsuo na deɛ ti sɛ Ghana kora de eti mu yɛ wode wɔn kɔ dɔ kora fa kyɛnse na anim efiefie Ghana kora kora kyɛnse o sira de nkɔmɔ obi adi aka na nko adeɛ sɛ ade sɛ nko adeɛ twɛ ante na hɔ afusi ekurafoɔ tɔma ne ɛyɛ bɛyi Ghana de adɔɛ nko adeɛ sɛ wɔn nyɛ adwuma biara na afa kyɛnse sɛ ɔda fie bɛ kɔm de mi yadeɛ ya ɛkɔm ɔya yadeɛ ya ɛkɔm bedu onyimia na ofiri na ayɛ mma na sɛ obi bɛ wie obi ɔkɔ wie obi bi di ma sisi beebi ɔda na fi ɔdwene ɛna aka ɔno nko ano da sɛ lɔ ɛkɔ yi n'anim a ɔde da sɛ lɔ no a na ɔyɛ mɔbɔ nanso wɔn hyɛ ase tu no fɔ no wɔntie ɛnna wɔnu ne ho nanso nuriya nka na kɛkyi na ɔba bɛn sɛ bonsu ɔsi yɛ dibi fɔ kasa nuriya nka yɛ kakyi wo nti ɛna bɛ si bɛ bɔ da eti mi srɛ mi nuanom mmeranteɛ ne kɛkɛ sɛ bɛn yɛ ni yɛdi yɛbɛ di nso yɛdi baa yɛdi bɛ di afe wɔn di ebi yɛ da wɔɔwɔɔ papa wa kama sɛ mo yɛwɔ sukuu form 2 amanwo aba na kɔm dɛmɛ na mɛ diɛ ne bere ko gu amanwo yi so wie deɛ bere yɛ nyinaa fura yɛ mɛ di bɛ tira classroom a mɛ bɔ poro mɛ etuba bɛ dɛm mɛ wɔn nyɛ anka mɛ gya gu classroom wɔn didiɛ nanso eti ɔbi yɛ a ɔbi di n'akyi no n'efi adawa wɔ hɔ eti mi sɛ ɔmo yɛ ne na hɔ. ɛnu ɛni mmiri sɛ afi obi kɔfo obi apɔnkye a ɔmantam no ɔkɔ fa no ɔkɔ no awe ɔdani wɔ so eti oyɛ na ɔdɔ mu kyee apɔnkye mu ɔnya awe baabi akɔ akɔda so so ɔmpɛ ti sɛ wakɔ wi abɛ apɔnkye ne akyew na ɛdi wakɔ bi adaka mu abisabisa akɔhyɛ to a wɔntumi yi ano deɛ apɔnkye ne akyew na kɔkɔ ɔdɔ kɔlɔ bi ɛdi na ne mu asompi wɔ hɔ sɛ bako bi obi aka so sem mebu sem no se nkontomwalu si a asumdie ko ho no ɛyɛ kyi efi a afɔrebɔde a ɛnya hyɛ mu ma baba me se sɛ akonfojo mu biro na no di ko wi a bibi na sɛ na esi wo mu pam no bi kadu bi wo mu yi bi de we ofi ase a ina mbugu godo bi ya ni wo mo bi but focus so be ju about from o ko about from no just se do die jano baby jano you fit no hold on no there toilet yo and on your my ya me sanka na me bi am kuma san na so wa furo yi no no ko na me nya ne ba bi o se so be sana obi afọ no o fa george ene ko yi yɛrehwɛ dan mu hɔ no a ɔno koto a wɔde dress no ne ka church no toro so ɔde bɛde kɔ asɛ ɔkisi a ade kyeɛ no sɛ yɛhu ne papa anim ade kyeɛ no obi na ne nan yɛ dɔdɔ gyina ne nan wɔte baabi a ne nan yi wɔbɛgyina ne nkɔ bi sasɛ yɛ ɔne ɛfɛ ka bɛ bi sasɛ na ade na yɛ wɔ yi ɔkutɔ mi ka so mi hɛ no omo bro baba brɛ omo nim na bɛ sa ne me na ko bu na ba ko de fi de jayɔ na fa wo honti baba fanchiatum ɛde de kwanu bi a so kyɛ mu bia sɛbɛ enum eduma me na be ngi kwa dwente ka nto bi ya no masa ba wo so bi o yo ebre ya de ye chia ye sofo imare kosi agbere ne ne yere ena busua nyina me chia better fu nyina wona me dumunu opom asom afi me marafo edadan me mo fi shapo kojo wa de asidu nu ya de ko mu ye ko retire no presidu me mo afi shapa afi mase awo fusu no ha yo ami abran ko bi me mo afi shapo ya me mo asundwe e mo nkwa hoden wo na de bia ye ba beto mo afi atiafu nyina agada me nti mo bo nyina di nyina mo bi asofo deko asofo azaya no ora bi ka odi ko akiri bo so odi ko
yɛwɔ mu nyinaa afidiyapa afe nkɔmmra bɛto bio na afei sese yɛnam na adwuma no ayɛ kasea paa kɛseɛ na yɛsam kwan mu nyinaa sɛ buru aba no ɔba kyerɛkyerɛ nkyerɛ ne bi hɔ bio mɛma akwan bɛsa nkyerɛ bio ma no nto birika na magmens ɔse mema mo abinhyiapo adwoa wɔn nso yɛ mo abinhyiapa saa bi ɛna ɔsan bɛbi wɔ se me maame a ɔwɔ me ɛnu ama ɛne mɛgya kronkronkronkron na we ɛgya no nso yɛ se kyerɛkyerɛ mu ɛyɛ adwoa wopɛ nkyerɛkyerɛ mu asɛm o ɔne ɔpapa ɛgya pɔn ɔsɛ awurade ɛnhyira mo paa mo ba adwoa adwoa no koraa deɛ ɛhe na ɔpapa bɛhuni papa na wopira sɛ nnua na wote ɔpɛ so kwan mu hɔ no woahunu ɔba no na ɔsɛ ɔkyea wei ɛna ɔsɛ bɛbi no sɛ bɛpi nhyiapa nkɔma onua baa pani francisca a ɔwɔ mampɔnten afei ɔpapa a ɔwɔ kristosom mu ne papa elder davis ɔdame ɛne mama blessing ɛne ne mentor saa prof adonis ɛno sɛ ɛho yɛ adwoa wei mahwehwɛm ne mahu nipa korɔ nti adonis adwoa sɛ wɔkyea wo ɛna ɔsan bɛbi wɔ sɛ ɛgya safo ne ɛgya adu mema mo afinhyia pa nka wotiri yɛ wɔmfa ma nka wobɛhu sɛ nka ɛbɛtɔ wɔ hɔ wode berɛ deɛ yagye ɛna kadwiri a wɔbɔ sɛ nokwasɛm paa ɛna wasere kakra atoa hɔ ɛna adwenkɛseɛ ɔno sɛ ɔma obiaa afinhyiapo titiriw ɛfiri yɛn abusua no nyinaa ɛne ne namponom yo ɛna darlington ɔno sɛ ɔma obiaa buronya papapapapapa yo no ɔsan baa bio sɛ na ne yɔnko brɛfoɔ paa daniel afiri yie ɔno nso ɔma no afinhyia pa frakadam papa frakadam ɔno nso sɛ mekyia yaa anɔkye ɛne mema no afinhyia pa amanfurom kumase ɛne yaa anɔkye a wɔ amanfurom kumase sɛnde link no ma no mesrɛ wɔ a sɛ yɛ a ɔnhwɛ yɛn ansa nkyia deɛ kyia gu no wante a ɛno koraa nso sɛ ɛhyɛ da nyɛ ɛna adwenkɛseɛ ɔsan bɛbio no wɔ sɛ me nua baa onua baa wɔ london sister Becky ɔma wo afinhyia pa adwenkyerɛ bi nso ɛdi kan ba ahoma no bɔɔ n'ani no kagye deɛ hɔ ɔno sɛ ɔkyea wo nyinaa na afei ɔma ɔsi buronya ɔkyea n'abusuafoɔ n'adɔfo yi ɔmaame adwoa ɛne ɔpapa agya aaron ɛne onua mmarima nom afei onua lizi ɛne joyla ɔsɔfani agabus ɔno nso ɛnɛ waba yɛdumu nya deɛ sɛ agabus wama nkanyɛ ɔno sɛ ɔkyea dɔfo nyinaa na n'abusuafoɔ ne ne namfonom nso titiriw prosper ɛne vivian ɔma mu nyinaa afinhyia pa awurade akoa davis ɔdame ɔno sɛ sɛ ɔma yɛ nyinaa afinhyia pa wɔnwɔsoɔ kwan so koraa na adwumayɛfoɔ nyinaa a ɛwɔ fpn online tv ha afei ahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa yɛsi wɔ sɛ ɔma mu nyinaa afinhyia po afei ne korakora no ɛkɔma ne dɔ n'abusua na ne yere dɔfo mama blessing nso ɛhyɛm bi wanka mama blessing nka wobɛgye nkwa nka bɛ no wakadu meka sɛ ɔma kwan mɔkyɛ bio
general program manager so ha memma no brand no so abechia enti papa fancha kakra to memma ene ye odi for ada memma program no kachiro wanda baba fancha kakra to na memma omuso brand omuso abechia ya dofia nemo ya bianwo obi a ti obi anwo wa onimu bianwo wa onimu bianwo memo official po anti age oba ya Germany memo official pa je usi so Mr. So Bright eja shia ko pe shia kazi draba ema jensen mu ye official pa afi of pon woni ye ni aminia foreigner Germany America mu ye official po Bernard so woni ne yire apia mu ye official pa asonjue yeni okokum dromo program manager bra papa ma mema program manager bra no so abechia adofum biru o basaba enti papa ko bono mano na program manager bra na nkofo enti e wo mu se ye program manager so wo pia eno mu ye dey ensia papa wa eno ye David and then yeah, no matter what we do, we have a lot of work. Brother, let's out of our community. All the work. Let's out of Apostle. Some of us will be an apostle. Me apostle, no. I said, my watch, I mean, kind. I could be a member of Shisia. Bema kwasi ose bibiri mbonje Newtown mechia mu nyina bema kwasi yera wasese da bia wojebre na wohwe manager baba akwaba ya abi jabanzo afin commerce and asinje nya hodi afisa bripa embassy 25 bisi every na dem pa na wo kuma mu anya me ya boni baje pa to be dozo akole ka ba ko pe anami no amanu room yensa 2 number 1 osiro ayo kan o dimengo afisa se o dimenga chia ne ba bi oba ekonjo chia ado ko be ye enum sia bi na papa di bi kan memo official pa pedas woni yan papa ebi yo yakati ni shira mo pan na ni sheda pa na o shira mo yo eduma so amo ye no FPN na fe ni chia ke se ma eduma efu ewo ide ma yin na fi CEO pin ubia ada David Sodame Ebenezer Sapon then general manager MCR Isaiah papa Ames Kapa Emelia Senior Yamami and Yamami Christiana Nigel Yam Papa say Apia Yam Papa Emmanuel Poku Emmanuel Yam Papa Emmanuel Adom Yosofo Yam Papa Jacob in fact Dolphin in the year and then the wife mo the year. Now, make sure that pan or share on pan and this pan. Papa, I feel Michia, me mammy or woman, and then the papa so, and me share on. And I mean, Brantier, and my mission that home, that woman believe it. I can't soon about Michia, Mimia with Michi. If I Amos, okay. And my brand here Ezekiel and on one the club of Udini Ezekiel Roger. Okay. Na yenka actually Enoch and Obaba ko dey Lisbeth. I mean we share mo pa on your mokesi. Ni show. Asa na mo so record. After that the young people FPN as program manager then na young people ya pefo enka chira kwan yo papa me das
yɛbɔ yɛn ho mmɔden a sɛ yɛde FPN bɛkɔ n'anim yɛbɔ nyame mpaeɛ sɛ ɛni next year na nsesaeɛ programs ahodoɔ na nsesaeɛ bebree aba mu meka ne sɛ a na kyɛ sɛ ɛnyɛ fidie mu anko a yɛbɛma afoforɔ na ntamufoɔ nso ate FPN nka yɛde FPN ɛbɛtoa ɔmo wɔ abɔnten titiriw yɛahemfofoɔ yɛde FPN bɛtoa ɔmo na afoforɔ nso ate FPN nka ɛwɔ ɔma ntamu na anyɛ studio nko a ɛbɛkɔ abɔnten na afoforɔ nso ahu dwuma pa a wɔma ntamu ɛwɔ nneɛma a tete mmerɛ mu wɔn nananom yɛɛyɛ a ebi wɔ kora a wɔte kuro bia mu wɔ onim ne nyinaa yɛbɛbɔ mmɔden sɛ ɛbɛba afei nso yɛbɛhu atitiriw sɛ mpo yɛde ɔmo ɛba fidie mu a yɛbɔ mmɔden a sɛ next year nyame yɛ adom a ne nyinaa yɛbɛhu nyame hyira wo nso sɛ ɔwɔ badwuma yi ɛkɔ n'anim kakra yɛnso yɛne crew yɛnso yɛbɛsɛ sɛ yɛnso bɛtumi ayɛ yɛpɛ mmɔdeɛ sɛ bɛyɛ a yɛbɛkɔ yɛnim sɛnea yɛ nyinaa yɛpɛ sɛ yɛkorɔ no nyame hyira wo paa na asɛm no deɛ wɔntumi anka ne wɔ makyirɛ hɔ montetɛ mɛka kyɛ wo dako mɛka mpakyɛ mamsi abra mamsi abra MC abra ɛmɛ ya pato kɔkɔ bi dirima na ɔmra odumi nka sɛ wɔn bɛkyɛ obi a ansa na MC aba no nso mitumi ka na menkyia me maame a ɔwɔ me eno ama sɛ wa ampafo a ɔwɔ santia pa eno ama ekyia wo na menkyia me nua ba akɔhwɛ sika na ɔwɔ maase wɔne wo ma ne nyinaa yɛkyia mo na be de wɔ paase no Presla Akos ɛne mo nka ho ne nyinaa yɛkyɛkyɛ mo nyinaa afei metumi ka na menkyia medɔ yere aberɛkyɛn wɔne mmɔkora no nyinaa Ben Same Blessed Francis ne mo nka ho ne nyinaa yɛkyɛkyɛ mo nyinaa menkyia masɔre pani Elder Eric Achimai mepɛsa no da Elder Isaac Kwame Menu me prof no professor yame hyira wo no wo yere amma ene mo fani nyina na menchia Elder Kwame Kakari afi asɔre mpanimfo a mo wɔ Church of Pentecost Enhad District Macedonia Assembly nyina yɛkyia mo ne asɔre mpanimfo nyina mo nyina fi hyia po olorifo owen omo so bia behu ani mo da ko me twa foto da me amadi atoso no me akyerem kɔpɔ sɛ MC a omo so bia behu n'anim ni baba bonya na ne yedi no ma ne ba me no bi wa ko so santia ho bi wa ma me mo ko nya na santia bi me chia me ba ni na ma na ma won kai ene ma me ya ene ajewa ene ma abra ni na chia ko sunu na afi bi chia eba awo Germany obra na mi sia o emosobi ene yere no menya bi chia se kuya ya ene jamba chia mi grace ni na mi sia mu ya chia mu na mi kama bɛfɛ kwasi de bukɔ to bɔ se me chia me yere akuya ko wa ema apishia pa eno ke ko wa ona obon kama yo ene kama se ma yinkin kum ye man pa ya mi shira se wo hwɛ mi nua dɔfo yi ema me ya mi shira sɛnea yaka no ɛyɛ deɛ nya afɛ no ɛbɛkɔ wiɛ na yɛnkɔ yɛnsa mmara no afi wei yɛhwɛ no nkwan sɛ yɛde nananom ahemfo ne ahemma nananom atankonya bɛba fie ha paa ɔmo ɛbɛkɔ ɔmo nkyɛn wɔ fie ɔmo ɛbɛba ha nti nana abante bɔbɔ duodum nana bɛka sɛ bɛba hɔ anaa bɛba hɔ nana wo deɛ di kan bɔbɔ ho ɛdeɛ a yɛsi 2026 mu a wɔnam do bɛdi kan ɛwɔ fie ha mɛbrɛ na yɛdi nkɔmmɔ wɔ akyirɛ hɔ pɛbɛlap nso sɛ
ɔhwɛ yɛn from efiri ebua kwa ɔno nso so ɔde nkyɛn ɛma ɔpapa ɛgya sɛn ɛneɛ ɔpapa ɛneɛ mbɛsirawa bóyá ɛdeɛ pa kakra ma no mena sɛ ɔpapa ne wia mi de sɛ ɔna wia ne deɛ o ɛnna yɛ akyerɛ yɛde ho nkɔmɔ ɔyɛ ɔkyerɛ afei ɔmaame ɛkua sɛwa ɛneɛ wɔn nso wɔn ne mɛ nam paa o mɛ maame yɛ amɔ sɛwa ɔpapa yɛ kua sɛwa na ɔpam yoo ɛna wɔsɛ bɛ duro ɔsɛ nyame nhyira mo ɛgya safo ne ɛgya du yɛde ase pɛbɛla yɛde ase paa ɔma nkyɛn no ayɛ fɛ wɔn nyinaa ne yɛdeɛ no ɛdeɛ yɛn a yɛbɛsɔre akɔ ɛdeɛ yɛn a yɛbɛkɔ nti baba da a wɔde too hɔ ma a yɛde ɛma yɛahwɛfoɔ bɔ nyadeɛ yi yɛsɔre sɛ tim bio deɛ na obi ama ho ntɛm na wɔanti ne yie a wobɛkɔm trɔ mo na wɔde ahyɛ sɛ duro deɛ gyaa muro ma ɔmpa no mmerɛ ntesɛm na nte kwa yɛ ase na wo nso fa wo ho tɔtɔtɔ na nte wo baabi baba fa kutuo baako bi taatoɔ na wɔpɛ wo wie a ɔnkyɛ de twatɔ koraa kwato dwa na afei yɛnsɔre dwuma yɛ so sɛ gbɛnya bi yɛdi na ɛmpɛ sɛ yɛdidi na afei wɔwie na bɛda bi na bɛyɛ ntimisrɛ mo obiara ani nda hɔ saa afei san sɛ nnipa bi abɛfrɛfrɛ mu a mo nyinaa na ne yɛdi gbɛnya no so ani anna hɔ a sɛ nnipa no a wɔyɛfrɛ mu ɔbɛhaw sɛ nnipa na wɔyɛ abɔɔtorɔ mu a wɔba bɛhaw afei a na ɔkyena na wokɔkɔdwa sasade wokɔda baabi a wompɛ saa bere a yɛdi gbɛnya yi ebi bɛda sɛ ebi kura bɛtɔ so akɔ prison ne nyina afi na wɔni ana hɔ na mesɛ sɛ wode ɛnya ntoo deɛ ma ɔni nda hɔ na di ne yie yɛsɛ asomdwee ɛna kristo de abrɛ yɛ ne nyina ni na asomdwee kyia ɛda Michael ɛne ɛda David wɔn nyinaa wɔ ntɔnso dresses hyia mu nyinaa ɛma bi nyinaa afihyia koo nkae bɛka afi adwekyɛ no mmienu bi a bɛtɔ kyerɛ ma menkan ma ho ɛne deɛ meka sɛ wode ba nkɔɔ de a mɛkan divine gyina ɛwɔ US man mu ɔso sɛ ɔmayɛ nyinaa afihyia poo ɔde firi US na baayɛ afei ɔsan toa so bio sɛ ɔma yɛn nyinaa afihyia pa bio na afei afoforɔ a yɛkɔsi mu nso na memma yɛn prɔmprɔmprɔmprɔm ɛmmra yɛn abrabɔ mu donkyibe ɔno nso sɛ ɔma yɛn nyinaa atwo na ɔsan bio sɛ ɔma yɛn nyinaa afihyia pa adwene sɛ da ɔno nso sɛ afihyia pa nkɔma obiara adwene sɛ da ɔno nso sɛ ɔma yɛn nyinaa afihyia pa twɛdɛ nkɔ nyankopɔn to no bɔ ase na ɔnhyira obiara afei ɔsɛ ne ma mo adwuma paa abenkɛseɛ wo nso yɛma wo mmo ɛne atwerɛ papapaa sɛ yɛka sɛ ntakrabɔ na maboa no yɛ kɛseɛ na ntakrahoro deɛ ɛne na panyinam katoro ka mo na mobɔ yɛ nso ma yɛyɛ yɛ nyinaa yɛtumi ɛyɛ mesɔre sɛ afɛna mɔde ba moyɛ deɛ nso a mɛsɔre aka mesima no mmiɛnsa ɛdeɛ mɛsɔre ɔde hyeɛ 18 ɔno nso sɛ ɔma ne busuafoɔ nyinaa afihyia pa wɔsɛ nyame ɛnhyira wo biaa yɛsɔre yi na ma menkyia mesɔfo boakye akyampɔn boakye agyeman yɛade ne din no mede kyɛm ɔkɔka ho boakye agyeman wɔne wɔyere maame Georgina yɛma mo afihyia pa afei anuama nsene mu asɔre mpanimfoɔ nyinaa yɛwɔ mo nyinaa afihyia pa paa na menkyia me enua panyin Elder Mensa Bonsu na Mensa Bonsu wɔne wɔyere maame sɛwa yɛwɔ mo afihyia pa paa Diki Maswa yɛwɔ mo afihyia pa maase Elder Yima Elder Deacon Isaac na nsane ne okoyɛ surgery yɛbɔ mpae sɛ nyame bɛma wo ahoɔden tɛntɛntɛntɛntɛm koraa wɔne wɔyere nyame bɛma ahoɔden paa afei brales wɔne wɔyere wo nso nyame nhyira mu nyinaa yɛahwɛfoɔ papa bi a yɛtumi bɔ mu nyinaa
nyinaa din ka sɛ yɛbɔ mu deɛ ɛbɛyɛ mfomsoɔ yɛgyina fpn adwumayɛfoɔ nyinaa na mu ma mo nyinaa afihyia papaa dwumadeɛ yɛabɛsi yɛn yɛdwumadeɛ nso ɛnnɛ na yɛboro yɛn nan nti na yɛgyina mo nyinaa na ma mo nyinaa afihyia papaa ka sɛ hwɛ mo Onyankopɔn ɔntoro wasena ɔnkyerɛ mo nyinaa afei yɛwura mu deɛ yɛsrɛ mo a mommra bɛsɔ yɛ asene adwumakuo ahoroɔ mommɛsɔ yɛ asene na yɛnyɛ biribi nni na yɛakyere kɔn wakyɛ mommɛsɔ yɛ asene na yɛnyɛ biribi nni mesɔre na adwumakuo ɛsɔ ɔmo asɛm a mode dwumadie ɛbɛrɛ hɔ ɛyɛ Aldos Construction Limited maka kyerɛ wo sɛ adwuma yɛpɛ sɛ construction work deɛ wogya Aldos wɔ akyire a na te sɛnea wasa akapoma na wɔanwɛ mu no ɛmfasoɔ biara ma so hunu Aldos na oni sɛ adwuma nyinaa ma frɛ no ɛwɔ 0592 95 46 89 0592 95 48 46 89 we design we build we purpose afei yɛnkɔ airport engineering solution ɔno nso maka kyerɛ sɛ wasi fie sɛ yɛ adwuma sɛ fie a wɔdam na ɔmfa ahoma bɛgu so ma wo ɔmfa CCTV camera ɛbobɔ ma wo ɔmfa solar panel ewu fie no so ma wo ɛbaakyɛw airport engineering solution ɔno nso obɛdi sɛ adwuma yi ama wo kama for airport ɛwɔ 0248 70 86 20 0248 70 86 20 and 0506 19 2771 0506 192771 edwuma kwa so ya sinema eneburu nya dai yade dwuma die edi wontua wo fie ni mobro no mu enie kopem se yebehia bi onu twedi abon yankopon a ohwe wo so wo hu masem no onhwe wa wo hu emasem bia mebele na akasi mebele enya so pa wo ya jare ba ma sorry Magnus ose oma Mame Cynthia manager ayere yo manager ayere Mame Cynthia oman afinshapa wasa ubio ena mo kan jere pamsa wawo na wo mo mama nese wawo yo we ya jo na obaka jere mi on kamente wawo brenya ekwe brenya yo yama na afinshapa yama abatenase yama abatenase awari akoa Davis ono nso wohim no se nyame nhyɛ da nhyira mu nyinaa awosomo alula jemeso na ba ɔsese ɔde afinhyia bankra efiri wa na ɔkyia ɔpapa agya somba ɛne ɔmaame Georgina somba moba ahosombo se ọmọ finhyia pa afi ọsẹ nyame nhyira wɔn paa afi nyame nhyira na dɔfo nyinaa nso nka ho ɛkwan ɛwɔre a ewie aboboa no ɔdɔndɔn yɛ adasɛ nnɛ ne wiyɛ de no wohu yɛn na nyame yɛ adom a yɛwura goforo no mu a dɛ ɛtɔ so nwɔtwe ɛno deɛ yɛbɛba na yɛne wo abɛdi dwuma na mu dasɛ nnɛ wohu tete atempo dwumadie wonte yɛn nka ɛmu nyame adom a na atwe bi sɛ nnɛ yɛne wobɛsan adi ahyia ɛwɛde nka ho na wohwɛ wo so dɛma wɔfi hyia poo